Mamu nyina akwaba enfamra eye Bonesman TV. Within the Bonesman, ajebo aja no enya ba bedru. Mi se mabisa jwandi bise ache yi pa. Abisa se na munim se mre nyina na ya na mu village boy ana nkurasifo nyina wa president ya na ye nkurase na ya na menam. Enso na de mi se won se magidwa na metna se. Na nyina na se Bonesman me ne mi team no. Ya fa hu se sabi enye da bia na yede nneema ba beto anim se ihia momo ana bi se ye pese ye include enema bebre na ewo ye platform no so enti no ya na se aye dwumade bebre a yede ebre mo na ye nyina so no dwumade a afutu wom ye nkranhyesem wom nneema pa wom a menim se wo hwe a ebeboa wo enti no anytime bia mu se magye medwa wo ha bia no na ke se ye nneema bebre na ene yede bro dwumade no ebi ene aye nsempi no ebe dwumade bia abusua enoma trende anase enoma ehu enoma asisi ebi ehu no eno ene de bebro ya so dwumade etu kwan ekonkurase kwaye eye ahintasem dwumade no so ebesan so atena hanom na nsem bi wo honom a na ya bobo mu sa enso so na anopa bia no mede dwumade bia no so yato ne dim Bonesman Motivate eno so be den ebebro eno so anopa bia ma na obeche nkranhyesem ebia na wo konnoma bim na menise nkranhyesem ya no so anopa bia de bebro no menise ebeboa sa enso so na ede celebrity interviews enso so ebremo mu favorite celebrities ya mu follow on da ne da nyina no ye ne on betena ase from omahyasie ebesi babe o maduru no ye ne omo atwetwe enkomo abusua ne nyina mu no na mehwehwe afru ho ne se ye YouTube channel a ya create ye Bonesman TV no mehrawo ensa gunsa yem enkotodwegu fom se metwo na nso nkotodwegu fom mesro se odo amayi amaye no mobekọ na mayi amayen ye YouTube channel no mesro mo se mobekọ ho na makọ subscribe o ye YouTube amayen ye TikTok ye social media ni nyina no mesro se obi abekọ honom na watimi akọ follow yen enkanka ye YouTube no ye de bibeka ho efiche channels ni bi wo honom a ye ntimi posti enioma different ones ebi ewo honom enkanka ne Bonesman TV na channel a yaye for me say project yaye ahintasem a ye konkurase ne wona waye sei no na ye obi ho nso a meka say ebe more of entertainment eno nso so no mestro say eno say Bones Media no ko hono ma na kese nyoma bia entertainment side na ade no nso so no eno so wa follow yen abusua na ya hwe afiri mo ho nyina ni yankopon hiro bibia say wo je bre na wo hwe me within the Bonesman biem try na subscribe to YouTube channel no Bonesman TV sina sigu screen no so no yankopon hira no nka ho menim say free na ekure no nyoma ya de beba no enso mboso mama yen makra mu nyina bye bye.